Sesama wiati adwum kakra he de atontom awrade a yenti omanmu ensama hodo bia etwago nsam de obetie bi ne se local government ministry na nasa so ye hwe nkronkuma mamu nsam so wochiremu a obafiefie mu abaye survey ya mede mu nchemu ebema wo sanso na physician assistant so chiremu a efi nyankopon ya adom adwuade ekone sansa nyama bi nkoye nti wo mdwumadi a wodi wa yaresabia hodo nyina no wode bekonkon ho na traffic light ahodo ewa akwantempo ahodo so nkrakropo mu ase anya adwuma no de how brashankafo ne akwantifo ye mu nchemu nyina no bede ebebreo na omanfo bi nso a wotu kwan firi dunkwa akotwifo praso wochiremu asade ye kwan no enkoyie no wo stress penifo ebeye nsacha ya besiesie kwan na mom we nsebo ahodo bi na mde ma ose bidwam so kase wohia me ayafreme anochewa ba ajwase wa kai say DSTV channel 280 Go TV channel 119 fi 7 chebo no me de to aso abawo Asoya wonum hwe nkronkuma mamomu ensem so local government ministry no wo mu chiremu ho akohia se wo ba fiefie mu won krakropo mu ase beye service ronko na we no efa wonum etu kwan ne se de omanfo so de anopa wo ko onwuma so sabe ya sa ban ne pese osigina ye de ahya hodo bi ba obehuru nipa dodo won krakropo mu ase ebra wo mu frifie ebra wo so kodu ba bi kura wokọ ene bra wo so ba abonte na aboa mo omanfo ho ahan wono ya formal policy na yahwesenia yebe improve on our transportation system and asenia be so a ebia uba enkraya senia be ya unsabe ka trotro anase bus ufri ebia ufri tema uba enkraya senia bia obefa trotro anase obefa bus anase obefa train yewie se survey ya eno na ebe kire empanifo de ebe na dachi pese yehu omanfo de hamu ewo makwantuo mu a mu ewo Greater Accra ha ne yeso ye de namso ne ya take ya tu anamu enwachi technical committee member ya wodagama project no ano Alex Johnson edika ho se beko afiefie empemunso ene ya hanum 7500 emu a ewo mansina assembly ahodo mu ewo enkran mantemu emu ihia se yeye a ebetumi ama ye ntiase a ebu se ne ayenya sisia nti se aban pese oye ana oboa communities no with any transport service obetumi hu bebi portia ana adi portia se oye enu ni ye titru wo mkra a sample survey what targets a number of households 7,500 nti ese wunya 7,500 Yenko apomodemo ensem emwa na Ghana Physician Assistants Association no wo mu chemu afriji wada ekono wo mu de nnwuma hodo bi beto bi eyeye OPD services ne nyina na se wo mu enamaso ye hwa apomde ho nsem so e de nkrata akoto mrahye bedwam so wonhwa no wonya nsatraye e wo wonhyehye ya hodo bi mu a wonhye dante ho asem bienti no afriji wada ekono bosumi wo mu ne de to so aduonu na OPD services wo mu ebetwe asensen afri ho kono na afa emergency service putupru sa asem wato wo de waba yaresabia le so no watwon ho afri se adwuma no na emom osana bosumi de di nkan August 1st no wo dwumadi a wodi se physician assistant wa yaresabia hodo nyina mo no wo de betwere ho mama san atwere mu se physician assistant ebetimi practice medicine it is subject to the direction and supervision of a doctor nya wo pa atwere ni se wo ye physician assistant wo ko school akoye wo degree emfie 9 abeye adwuma emfie dudu mienu dunum no se ne ubetimi atwere aduro ama obi e wa yaresabia agise wo fa phone efre doctor bi a wote ba bi busa ne se asoma si aba na ne ho ye hye etidi ani de e na menyema no abusia samra we eyemra edi awuo enwachi wonmu akakoyi ho ekiremu a samre wagitu a wonmu a eye adwuma ewo nkronketo mu no emwa wo mukra ya wadwuma wo ye no enkoyie ti ye frefre ahemfo omuno munim the sub chiefs the chiefs the community leaders and municipal what we call all of them they should come on board sempeni enka bibi papa bi mfa yasem yi hu a obi anfa ni dwumadi nto ho ye frɛ no OPD no obi anko efiri ni wuku ada 24 no
ni wuku ada no na still yente hwe a say ye emergency o say ye OPD o ye nhwe the free first August no de ye nyina ye betena fie a ye nko adwuma krakrakra Free apomode monsemoni enko ya kwantempo ahodo eso ne begina mu ewo eye Pentecost Junction ye no wa blekuma na Pentecost Junction ho no manfo bi eti ho no ensuru gugye mu nyina ne se traffic light ye wo ho no ma na kire se asokoko hafo nyina na wo mo de aso ahaba mu ni ntwam nko wo mo a etwa kwan ni mu nsoso no aso ahye nyina na wo mo ntwam no wo kire mu a ehyen kakraka bi akotwa faso menam so ma traffic light no asei na wo hwe mpanimfo asenko ba ba yensa traye abaye foforo na so ba be siesie de wo na momo so bi sisa brei wo mo ntefie ni senti wo kire mu asade kwan no eso wo hye na ahyen etwam hwihwie ni mpanimfo amaye amomo anhwe ye be wiase no enkwanhia kase pa ne besi wo no kwasem say traffic light ni say no enye na asem be 3 years ni dan ye wana ka bi feli Blake ana be bom na pillar kase we etu no ana ko hwe yase ada hasa more than 2 years enti ube cross kwan na ekunkum nipa enche akura ni be se ayikura moti ya haya ekum nipa mienu ana 3 days when we are here because of traffic nti accident taxi bebrebe nti eye niam ha adwen ba because I say Ghana hana empanyimfo no monwene ye ho enke minister bia na say panyimu bi de wu ade dia enke ne yamba be fix traffic na amaye ti we amma ekire somo de beka ho na nkosku nkola ka no bo nkola wa na motoseku nkola no de beka ho a ebo am ekosu ka kama ba enfemiense ni a ade we buto ho no kwasem say ade ha bebre aba free sro ebesi family junction eba nyina ni nyina anya adwuma we ebu ye na minim authorities eta omoye ho adwuma say highway say urban roads mimi ntimi nkire say assemblyman say MP ye ntimi nkire ye free ho no mo na ye nkonsem foforo emu a na akwantufo ya wonom efree dunkwa akotwufo praso wo kyeremu a contractor mpanifo de contract ne ma no so wonye sa kwan no ogina ba bia akase wa wie kwan na wonsi de hu na sade wato kwan no ajeje mu asesa ne fidie free kwan no so se kwan no wasi anesefo achechefo suku adesuafo a anopa bia wo so otwa kwan na wo free dunkwa akotwufo praso na so free praso ebe dunkwa no ama akwani abadi aye denti wo hwese be yan kampanifo nsan fra contractor ne mra kwan so na adwumasini no a waye no o mewie preko na contractor wo so mo ye adwuma afedie ebe hu ane se o mo asese o mo fidie nyina akọ o mo ba ene ebusa o mo se die enti na o mo ayi o mo fidie kọ o mo se aban no sekani ho a wode ma wo mo obayo wa nyo ye to aban pipi ne ebewi ni na de tie se wo hene de menye politics sabio mene me mindful ye kọ ye ba ne nyina ye tibi enwachi asenkafo edwadifo adesuafo achechefo ene apomde adwumayefo nyina ene adom kase etwetwe enkomo no kire se edwadifo ebrepa sentis aban ama me yama wo modi a afempinu ne adunu na mo bi ama honom emabonto a migwafu paye edwadifo mguka mo mkodwa omutwe mo no mafire kurase o ene ba kwa ho befa ka fiti anupa no nsia ba biduru hanum yenya kwa ne akọ ka se na dinka akọ no omakoka se edwadifo da be ne be kwa omadu omudwa no masa befu ka akọ efi akọ bibia da ka omanu enti afiwe ya ka cho be se kwa o mama ya mo obi ese kura se o me campaign abegina ha 6 o'clock minyaka students be brain so etete omo ka mo wa hanum aka kan mo mo kwa ne nye abatu oduru dia no mo hu kwan se mo ba ha ma ba beto aban na mo nto ba ye for ma ofo na na for mo to do more so man ba ye kwan we pan dia next day ye nto aba edu campaign ta mo dia o mutum toto ateche mo ba ye nkulase ye be ye campaign nso sa abele dia hwe de ye kwan aye oni nyina mu no apadencha east mensini penimpa Ebenezer Apia Forson ene adom kase etwetwe enkomo no kire anama wo mutu ediafa sa asemie ehu contractor wo kwan no so Mawums construction wo fi kwan no so kakra ni nyina fa no ahomboa a okwakoboa no ho wasan aba eniti no enye ade bi a asa ye yi omumu ana bibisa na emum contractor no na bibi nti oboboa no ho wasan aba beto aso Yeguswa ejina akwantempon so ensem emu na yekwapo ye mantem no emu kwawumpa ye so brono ba ko she Fred say ntutu agya
na omanfo wo ho no mo chemu a sutini bi edam potebo na sabe ye obetimi atwa no ise mpanimfo be ye nsamso papa eto so mo sabe ye obetimi afiri kro na ja akọ foforo mo na adwumade ahodo a wo mu die no ama ho nsam akoye wo ho adaso ene ntuntu agya ya samre man emwai ye hu hwe nso yiri bridge a ye wo ha na sai nso to a enkola kusku enkola tipo mu apa o enkola ti ha pa nso enkola ekusku na nso yiri a ehefa ana mo ha nso to ye ntimi kura ankwa asore bra bia efre ne otis na aba bua ye bridge ma ye enti ye ka kire dada asofo a wo ha nyina eti afo nyina se omommoa ye ne nto aba no na oba obebua ye pa ye ha nyina ama ye enwachi Adom kase bopuni abrante wotis mogolo ene na twetwe enkomo no kire se wonim de omanfo hia pa senti oye krado so obeye e de aboa emofra ene wo mu a wanyini ewokro no emu ya ye bebre enye we nko a ye bi odada so electoral area e price here etimu se no mrafo I remember the last time me fa ha no na mrafo e be cross bridge na they have to sit so motna we need to bridge to answer na omo de nan atra ko the other end and then kwala omuntimi entra bridge because I had a praise be school here then ewo any Pentecost ni kwala mo fa ha see and I realize no see met ma boa dia ma me mi ko bi wa friend ntuntu koso ma me mu nkan bom na ntimi en fix bridge yefri hono ni imagine me wo ye gomoa istinare ho sam afri wo ba ene se Mensinu Assembly no aye hyehyeye se wo gisika bi eye Quarry Development Fund na weni a wo mo apaya bo to anua wo mpotem ho ma ne so de tipa track ne ba be sasa niam ne bi free sasa so a wo se utue sika kakra bi 80 Ghana na se 100 Ghana na Mensinu Assembly so se ko ba se kwan ne ba bi eye bibie ho ma wo mo de yensiesie na no na tipa drivers ahodo ne bi chemu anya de se wo no betue nam so ama ye shenkani a wo no wo gomoa East Task Force no ochi wono ehyen wono sei woni tipa track shenkani dia bo ani mewi ase no enipa mienu na eprepra emuoden wonse sei no se yenyi sika emfiri kwarenfo no ho ma ho because wono mo sanche sei no yesu ye ko wa kwarenfo no kire mu se wono mo ni sei bia ana sa dia driver ni dia ni problem no sei wa ko fa ticket abegina wono mo se daba no force omuntua eno ho no se potwa union yenka ho ni anim ho no ye members ndu ho a enkofoi echi omo bru omo a ya bru ya members etwa bi mutim sekan a endo anwumere ye de on ba Breku hospital hanama ho na megina sisi a meka say ye pra no by force ye bisa say sa no ayamra ana ya feeling pa eye court ana say wo de driver ni ko Solomon da kokwam eye mensini krachi wogumwa is ono so di tuja se sobo a odi abo mensini ne se wonom amalangats ha ahyenkafo na dwene no enya de anokure bia ewo mu obiara mfasi kan ntutu obiara yen revenue task force our quarry ho our approved where collection of approved fees are gazetted since 2021 2022 and even the 2023 the revenue now what you ho no and binum say ho tipa union for be was what approved to was what chairman one instruction there won't here yenko o my Ghana mrahye bedwam na domkuma ne de wodi kan ya mampanimfo ate wo ho asese adabia ase north mrahye bedwane James Jachi question ebekwa asem di bia no wo mu nyina de wo mu dro ba kwata na gina se da no mrahye bedwadwumadi enya de se wodi wo ho behye mu bie na ukọ mrahye bedwam a amasesei dwumadi ahodo ntubi nkoso sanse obekọ no na nipa kakra bi ene wo ho no na ya ma ne bofo kopie mu wo mrahye bedwam no ada beto dwa se domkuma no nipa mako dumienu domkase no nipa mako aduasa mienu na ene ehomenti be ho asema na homre se domkuma ne chese ye de asere kwan na modom kase nso e wosa mo ba mo nsere kwan no enipa oha ne ye kire ye dai ene aduasa mienu pe ene wa. This morning you were around when the votes and proceedings were being edited. The numbers that were on their side yesterday fell short of the required number to do business. In other words, by the time he was addressing you, he could not even marshal the numbers from his own side. So minimum, the inability of Parliament to do any business has nothing to do with NDC. Even the members of Parliament of the NPP are not coming to work. Majority of them, as we know, are following Dr. Baumia and other candidates campaigning.
When you majority chief whip Frank Adom pre HM say the Adom Kumano no Emma Ejuma Mrashibi for a year or Mrashibi Fieno and Koso. Citizens that are prosecuted. And when he sued them, they turned it to favor them. You know, they had raised their come under 48, and yet their member, they never enforced it. Their member came to raise a matter of urgent public importance under 72. So you see that they are picking and choosing. On the matter of Dr. Badwam, that is their own problem. I know they hold him in fear. That is their decision, but we'll leave it for another day. Everyone wana yen concern fufuru emwana technical director ye Lands Commission Maxwell Edu Ensafo na woni mpanyimfo ahodo bi wo matena se ayenhyiamudi asronko kora na we no kon abefa so na ensase ahodo wo mayimu no emre bo ho ban ne betumi agina brane na enumo no de nsamo tudwa no wo chese Ghana Land Sector Multi Stakeholder Platform no ase no beboa pa amane ma ahodo beboa na bonsase ho ban na ama ankwankra so a wonom wonsase wo mayimu ho ban bono akoyi platform where you are creating no just say me di kakanya WhatsApp platform ya the stakeholders na aba the oman mu ha ya hye mra bibra ya di adwuma o asase ho ti ye hwese this forum no dey hwese say obiade emra ne be ya adwuma yi ti say dem di kakai no obi akọ ebe ya NGO obi akọji ska osimi kwakurasi akọye advocacy on land baby cocoa farmers okoye cocoa farmers na who an hwɛ no so sɛ deɛ ɔyɛ no it is ɛwɔ mmerɛmu anasa deɛ ɔka kyerɛ nkurɔfoɔ no ɛno na mmara no kyerɛ nti this forum will make sure so obi a wɔyɛ adwuma about lands biara ɛyɛ related to land in this country no ɔbɛfa kwan pa so no wayɛ anasa asɛm a ɔka no anasa dwumadeɛ a ɔdi no ɛwɔ mmerɛmu sɛdeɛ ɛkan no ɛna one of the technical groups no so hwɛ sɛ mmara no a yɛahyehyɛ about land no anasa land use planning no yɛde bɛyɛ adwuma wɔ ɔman it's not a cool winner and I say platform winner ekoye adwuma no DS is for advocacy and governance. Somebody say wo bia adwuma na hye won sa no wo ye ni ye and I say wo ye according to what the law requires.